Agya Koo ɛyɛ Kumawu eh industry no Agya Koo aka na waka sɛ bdam kyerɛ sɛ papa no m'ani gye ne ho papaapa a yɛka sɛ obi a odi ne ho ni anaasɛ actors yi a wɔn a nsɛm nni wɔn ho bebree a wɔn nso yɛ wɔn nneɛma undergrounds a eh secret millionaires no ɛyɛ Agya Koo ɛka ho paa a ɔno ɔde nnwomtoɔ nso abɛka acting no ho a ɔbɔ nnwom ɛka ɛyɛ acting no ho Na Agya Koo kɔpuee mu wɔ FM station no bi so redidi nkɔmmɔ, na ɛkɔpuee mu fa n'aware nsɛm ho. Na ɛwɔ sɛ ɔkyerɛ mu kakra fa n'aware nsɛm no a, nsɛm a Agya Koo de bɛtoo dwa no, ɔse n'aware a ɛguiɛ paa deɛ, wotumi hwɛ mu a, wohwehwɛ mu yie paa a, ɛyɛ ɔno ara ne colleagues-foɔ no, ɛyɛ actors no bi nsa wɔ mu a ɛmaa n'awareɛ guiɛ because nsɛm a yɛka guu ne yere no adwene mu no, na ɔno deɛ ɔyɛ panin anaasɛ n'ani afi kakra nti, na ɔhu deɛ ɛba because awaregyae no, Ɔno, yɛntumi mfa mmɛfa no so ma awareɛ no ngu ɛsiane sɛ n'adwene mu da hɔ nti. Yɛfaa ne yere so na ɔ, ɔmaa ne yere attention anaasɛ n'ani baa ne ho sɛ, Me yere, yɛ careful na awareguo ne yɛhyehyɛ de aba yɛ so nti wobɛma w'ani ada hɔ. Ɔyɛɛ biara sɛdeɛ ɛbɛyɛ a n'awareɛ no ngu. Na wohwɛ mu a, nsɛm a yɛkeka kyerɛ ne yere no, obi a Agyeko watu kwan Ghana afa ne ha, eh, foreign, baabiara nni hɔ a Agyeko nkɔeɛ nanso ɔse Ɛba paa deɛ, wanwo bi anto baabi ɛsiane sɛ ɔdɔ ne yere. Ɛnyɛ sɛ ebia wasɛe anaasɛ ɔnyɛ barima a sɛbe n'atopa nsɔ ani o, nanso ɔpɛ sɛ ɔdi ne ho ni, ɛtu ne ho si hɔ, ɛka sɛ commitment pa a, ɔtu ne ho si hɔ ma ne yere, ne yere hu sɛ me nko ara na mewɔ me yere afam nti. Ɔkwabrane paa tumi bɛka kyerɛ no sɛ, Gyako, seesei a wowɔ Germany o, Germany ha sei, woto wo bo ase nyem ɔbaa wɔ ha na so ɔwo ma wo a, eh, me nua woawie, to wo bo ase na nyem wɔ ha sei na wo wɔ ha. Saa afotuo no nyinaa, wɔnya bi paa, wɔnya mpempem, nanso ne nyinaa no, wɔbɔ gui a wɔamfa anyɛ asɛm a enti n'awareɛ a ɔbɛguo no, ɛnyɛ sɛ ɔgyaa ne yere kɛkɛ, ɔgyaa no kwan, nea ɛwɔ sɛ okunu yɛ biara no, ɔyɛ maa ne yere ansa ɔkɔ, bɛsi nnɛ mpo, ɔnwaree biom, na anka ɔtiee nkurɔfoɔ afotuo a wɔde maa no a, anka sesɛɛ berɛ ne ba Anya bɛyɛ 20 years koraa saa bere ɔregugu yi anka saa akwadaa no ɛba abɛsɔ ne mu aboa no nanso wantie ɔmo. Na nnipa bebree ka sɛ Lewin mo bɛtena ase ɛna me na mede wei baa industry no mu eh, Kwaku Manu bɛtena ase a me na mede wei baa industry no mu no ne nyinaa Agyako nso sɛ ɛyɛ Akuataa ɛyɛ Kyewa a ɔyɛɛ Kyewa bayifoɔ no ɔno na ɔde ne wura Kumawood artist ma saa nsɛm no nyinaa ɛpue mu ɛwɔ interview no. Mesrɛ yɛntie Agyako anom asɛm mmra sese a. Sika a wokɔnya nya wode fa nneɛma ɛbɛtua duty ɛde baeɛ asɛm wɔ menim sɛ Akorɔbɛto koraa kɔfaa nneɛma no bi bɛguu hɔ ma me somaa no maa no kɔfaa nneɛma no bi bɛguu hɔ from Canada. Ɔno yɛ dansediefoɔ ɛna ɔhene ne ɔhene yere mɛsɛ sɛ dusi ɔ. Oh, Mercy yɛ danseni sɛ warehouse no a yɛpake no yɛfrɛ no Nana Atuahene. Ofiri ofiri Canada ɔna ɔyɛ shipping agent ofiri ɛɛ ɛɛ kan sɛn. Oh, lake kwan yi so ha. Mm. Eh, nti Mercy pake ne nneɛma. Mercy kura deɛ na afei wɔne ne yɛ adwuma wɔtumi beli nneɛma no nyinaa bi. Nti mimi nneɛma a mede bae. Bibie ne nyinaa de maa no. Bibie maa no. But ɔmo nso sɛ. Ɛna ɔsɛ ade kɔtoo Mercy no mu anim na ɔmo suu gya gu me so sɛ daabi ɛsɛ sɛ mema me yere ka. Nti saa berɛ na me me boaboa sika no na mbaa bɛkɔ awura na baatoa. Mhm. Toyota eh, Nissan Premier na aba so forɔ na mbɛtɔ no 20,000. 200 million. Ɛde sa kɔmaa no. Ɛde kaa no saa time deɛ yɛakyerɛ no kaa ka wɔ fie nti ne onim. Ɛna saa maa no kɔɔ training no ɛna ɔmo sɛ onim ka dada ɛna mede lances maa na mede kaa no. Nti ɛbaa no sɛ na ɔmo se ɛma penti na wɔhyɛ daa ɛlɔk no hyɛ store. Dabi o na me mepɛ maa nka ma wo aburokyire bebree saa o. Nti sese na ɛbaa mi tirim sɛ deɛ mmaa yɛ nti mɛwo saa saa na ɛbaa mi tirim. Ah, saa na saa na ɛbaa mi because Obi a metu kwan kɔ aburokyiri, makyini aburokyiri nkuro nyinaa, wokɔ a mmaa koraa bɛka kyerɛ sɛ owura yi, yɛn na yɛka kyerɛ wo, wɔ ha o, gya wo ba wɔ ha o, gya wo ba wɔ ha o. Ɛso metu kwan kɔ wiase akwantuo bebrebe nyinaa, menwo aburokyiri baabi ada. Menni ba biara wɔ aburokyiri. Wopɛ sɛ ɔka sɛ sɛ wokɔ aburokyiri wotu kwan a, mmaa no akyerɛ wo sɛ bra. O daabi, sɛ ɔtu fo, wopɛ afa. Saa bere no, saa bere sɛ nka me ba koraa wɔ bɛyɛ oh, 20 years 20 years nka ɔbla koraa yɛ yi a ɔbɛtumi aboa no. na ɛfrɛfrɛ wo. O dabi. Na nyɛ bɛwɔ asɛm ba to ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ kuro no a yɛaba abɛfiri mu no a yɛpɛ yɛdie de abɛyɛ kuro mu wowɔ ba wɔ ha a ɛbɛboa wo obi nim abrabɔ mu asɛm daakye wokɔtɔdwe mu ago a but ne nyinaa na wowɔ dɔm a na mesuro na ɛdeɛ na akua abɛyɛ me nti ɛba no sɛ na ɛba no saa ɛdeɛ na akua abɛyɛ me nti the time a ɔyɛɛ saa nam sɛ ah ɔbɛyɛ ama ne ho kwan. Ɛna saa adeɛ no so bɛsi no, Taylor meka akyerɛ wo, one day meda hɔ ahomakye three something ɛna menyanee no na mese wɔntena ase. Mahunu sɛ sei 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 na ɛba na me yɛde fa me so ɛnyɛ yi ebi a ɛbɛma ho kwan wobɛma nti hwɛ yie na ɛhɛn Kwame Owusu ansa wuiɛ no mm. Ɛna meyɛɛ m'adwene sɛ me hosti actors ɛfiri Kumasi nyinaa bɛba me fie na mapɛ aduane bi ne anodeɛ bi ama wɔn. That time na wɔyɛ number one. Yes. That time na Nigeria fo no bi wani abere oh, papa. Wobusa James Aboagye no mu ne adeɛ a kyɛ sɛ meto wɔn pono ankasa. Wɔn sɛ yes. Mɛ ane ade nti hɔnom no I think sɛ nnipa no bi a ɛwuo mu na wɔn nya Wɔn ne ɔbaa no exchange saa time ma ɔbɛtɛ eh, contact ne ade. Wɔn mo frɛfrɛ no. Nti eh, ɔbaa no deɛ dodoɔ no ara mensuro na meka. Ɛyɛ nkurɔfoɔ no bebree ka ho. Wɔn kɔfaa ne ba Kumasi baabi a wɔde ne da hotel wɔn atɔ aduane ma ne di nkurɔfoɔ no nyinaa gu me nsam adagya ba. Menim wɔn nyinaa nkurɔfoɔ nyinaa. Bɛtumi daabi meka kyerɛ wɔn sɛ ɛnna obi hyia me ɛso na mehyia bi kura saa akyɛ wɔn sika. Ejeko, deɛ wɔn yɛ ma wɔn adeɛ yɛ basaa wo yere bɛkyerɛ tv so wo yere dada bɛkyerɛ tv so keka nsɛm nyinaa. Na metumi hyia bi ma bi o saa nkurɔfoɔ hu wɔn wɔn sika hyɛ wɔn ho yɛ wɔn nim wɔn nim aka bediam ɛnɛ na meka kyerɛ wo kyewa mm. kyewa mm. ɛhɔ na mede kyewa bɛjoin ne movie industry no saa me na mede kyewa bae ɛyɛ ko bedam aka bedam wona de Akua taa Kyewa. Kyewa yɛ Akan drama obiara ni no na ne mena ne de meteepo teepo. Na na wɔte me fie n'akyi wɔ Tabora. Nti wɔde bɛhuu me na me sɛ ah na sɛ wɔde adwuma no wonim mu dada. Nti mebɔ banda. Mapeke wɔ no ne nkurɔfo bi yɛfrɛ Manu mm. wɔnyɛ no baabi kɔ ɛne nnipa bi nti yɛyɛ concert no wie a na eh, meto dwom wie a na Kyewa mu abɛyɛ concert no ma form group a na ɔmo ayɛ concert nti yɛ breki wɔ yɛ breki wɔ brɛman mhm. yɛ bɔɔ brɛman wie ɛna yɛ bɛ da apɔkan mhm. na ɛsɛ mi di instruments no kɔ akra saa tam na sinifoɔ no soso ɛbɛkɔ akɔyɛ ɛkɔ I think sɛ ɔmo kɔ lake bosomtwe asɛ ɛyi akɔdwale mm. Ɛna mefrɛɛ Atta Aboagye sɛ, Wonim maame yi a yɛfrɛ no seiseiseisei na ɔyɛ akandam no sɛ ah mete pɔte mu nam sɛ ɛsɛ sɛ yɛde no hyɛ sini adwuma no mu. Eti megya no ama mu Kumase na mede nneɛma no akɔ aba. Na ɔsɛ o ɛneɛ actors no ɛrekɔ akɔdwale wɔ ayi o ayi no mu nti saa na ɛteɛ deɛ a ɛneɛ yɛ yɛ ɔmmra ne ma no nkɔ na aka baabi a sɛbi ɔbɛ ɔde ne ti bɛtoɔ. Eti me nua aba ama asiasie du ɛna gyee ne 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 tena fie. Saa. Ae, ɛne ne tena fie a. Ɔhene no mɛsɛ edu. Ae, ɛna ɛgye no. Ɛne ekura sɛ kyewa tena fie. Ɔmaa no baabi ɛne ne stay kakra ansana. Ɔno nso nya ne baabi a. Saa. Ɛyɛ nti ɛɛ sini adwuma mu deɛ me na mede ne ba Kumasi ha ba bɛdwa ne. Meda ase sɛ wogyee berɛ twɛn me. Ɔbaatan pa ne Soul Masin, Accra.